Hello. Movie be a ba or being peeled there. Being peeled there Andrews YouTube channel, ISO. And they share Biafra focusing because some ambiguous words in tree. The same for Binoma a war in Tiasidom, which any kind of share science in for and we can't assume for every say Abba. The only says in for a war in Tiasidom, and I say, Tiasiano and Yabaco, into Yebetimiaka say, Kofi Abba. Nti sɛ yɛka Kofi Abba asɛkyerɛ sɛn Kofi Abba. Nti saa Kofi Abba ebetimi ayɛ sɛ Kofi akɔ baabi na waba anaasɛ Kofi akɔte aduaba bi na sɛ aduaba no na aba. Pacho nti sɛ yɛba atwerɛ mu a na sɛ yɛfa aba yi a edinsianan mu a yɛba akɔfo edinsianan mu hyia saa asɛm bi sɛ yɛbɛkyerɛ sɛ maaba. Kyerɛ sɛ me aba. Maaba. Say yedi djuma so say adeya aseme wo ne ayesi kabia mu so de be maba say nti Kofi Abba maba yenhwe bibi so de say aboa nti aboa betimi aye say waboa obi amananya bibi anase aboa say eya ponche eya ginamwa eye netwie nti aboa nti maboa tebia maboa open maboa no ayra ti bi de say kom afempom kom kom demi nya aduane anka medi kom demi nya aduane anka medi kom demi nya aduane anka medi kom demi Kofi ma me kom wodiana ase nti e ho se ne etie Kofi ma me kom wodiana ase kom demi me kom demi kom ye ya Kofi ma me kom wodiana ase e bi de say ja eja betimi aye se papa ana se weja obi bibi nti me ma me eja misika eja me eja hoye ti bia me eja hoye yebetimi de agina ho ma papa nti yebetimi aka se mese ana me papa ho eye ni yenhwe asem bi se da nti da betimi aye se day ana da sleep and never ti bia can say da day sleep menko hoda nti never da sleep da me call hono na eye epenada kwada nti da day sleep never ti akrayana ene yebehwe na da foforo atwaso da obibia ase bye.